Ashafo ne adofo me mo bibia akwa ba se na hia sanso aba be hyemu e wa hadim story aba be ka me sa no e na me ne wo e ba be pensem mu e na ma me bi e wo yanim ha se ya odi na reho sem e tu dwana ne nsem a wo di tu dwa nyina ne se ne ba be ma aka ba bi na ne ba ne yire ne ba ne free mu na chi ne ba no e yire ne ne konto kwa ne etwe manso de den na sem sa ne se e ye den ho e na mo konto kwa den pote ena esi abusia ka me ho ne yenko fefi asem ni mu na fe ye ba na aka chi bia no me de aba be down na fe so adwen kira wo wo de ato comment section ho no mu e de ama me na nkomo no so mu atumi ayede ka me ho ne yenko nkotie embra sisia ame na what to say me bia ye kama na me so medin ka kanfo no me hwe mo fidie so da money mo mema wa ha nyina amofe ye dase wa hima ame oboro na papa ni amadi fufro oboro mama ye dase mama fesa buru fi aduem awa ya de nyakopo sha me tibi dadum ko ye dase bebre that was a formasi obo ase ma ne mema Pablewu ye de ma yeme. Oh. Se me kata miti. Me fada de bebre nti na me ntire ma. Enfia nan. Oh. Ama bu me kwase, me de ama ye me na me nana. Me de ama ye me ba. Mama ama ye hwan ya? Me ba na yire. Ama. Oba bema. Me ba bema ye. Me nsi aka betimpo. Betim aka no nso. Bank me de jemu. O dwuma no ya de ye no ofie. Ani pe. Anyawe Emamunsia mama me ma ya mobbo kafra me de masem nyina to kese ye anim ama me do aye na na wo ware me bai enfia nwotwe me ba wanya 39 no di free mu enti da ko sia da bi me wa sori me e frɛ me se me ba no obi e frɛje so ache wo oh fridge ya keke mama ya keke me frɛ sori ho ko ye a press for the fridge when I'm Simon sorry. Na chimo aban bekumi. Sima mo banya fridge na ekuno. Ah, enipa na bekunu kwa bran so nko da, kwa bran ni atam da. Ama me do asi bebre nka me mo. Wona ade me aba. Me do aye me nana. Me se kwa bran wu hwa me. Ka me no ntire fie. Se ama se be me fie na mte. Kakra bia wo so oje ne dan wo yare. Wono wo suroku. Me bo mama enti uba ye no a wo behu se enye fridge ne ku no se dey ne ku no na fridge na se me wo evidence wo mo borofo no me wa me ye ne wiwi o ne nchiri nipa wo ma me nsumi ni hwe na wo ba no no ni yire wo ye na wo ba no amoa me aye nhwehwe mu bia wo nye wo bia ne kuna wu ade adwade akro di dwa no nya akono magusu mpo ifiri fie bai wo mu se anye na me se monye ye no wonko wan kira de ne maame mfantefo mu firi mankesim ne maame so mu ni sika eda no a me ba na sti no eda na no mu pe oba na sidan we o wa no court wa na fie de court o ye court wa wade o ye engagement wa ye no wade okay eda no a no oje eti mama meba o yenko ne kakaka oba ni free mu no achi no de ne siye meba ni free mu no na meba na ka kire me de fiada sama me mercy boss quarters pie miensa na de meba ndi na chi wo ba nkora wo wadwunu mu ya de ke wa wunu meba ba ko na ate na de wo wi ate ba ko bo so me miensa na de na maame no se maame me hwe ni akora no o hwe me papa. Oh, me bana hwe me papa. Oh. De mo ma me aduane me fa bi nkema no meda. Me pe wu me pe se me wu. There be enu ho. Me ba iso atie ni. Papa, wo ba ya me dai. Enti me yare ababa be hwe me. Aya be simi no mama mo ai. Wo na simi no ma. Na o twi me ni na me nyare ade wo dwa me. Ubi afreje. Me hot bi so na me da fom. Na kwa mi kutame den na obewu me se kwa bena net wo oh as evangelist kwa bi ma na say yo ahwa na he na 7 na na meteto wo kan wa wotwe e no aye we the doctor bi na ye ni dogoji de che me
open so was a mammy, me the chow. Oh, mama, insurance. Uncle Father, share me. And I do for me, Damascus. Or was in your body for me, Damascus. Mansa, Quabra, we and fear and woman to about the Cause you have for mammy, Damascus. Now, Mama, auntie, I must say, I don't know. The banana boss quarters. What catch and some mammy and the fee. A brother, I'm do come feel. Boss quarters me and Sunday day. Oh dear. But me no my high. Now I dab on the kwame I dab back. You see you. If you had, cause you don't know we. And to a we, you know, self-contained. How do you say? Me pay me and second. Na, ama me catch us so day. Pay me and son craft for crocan de home. For crocan self-contained no. Me banana store was in a home just store. One ramuda. No do we fa. Me am a container can see. Na me bani tree and what the quite what more day. Me sifa. Me di bibi a chow. Na pay me a new day for mammy. Na mete me baba ku ni kunu de efie papa no kura wanya soro ku be mfie du nani aya wo so obeje ne da kura no waton be nan obeje no waton o de ahwe no amen so mami pie mienu pe ma se so mami nto de da ne pie miensa no wo de ma hana no agiska na de wo de ma hana no agiska na de on fa ma ha impo mfa nwo agiska no ma enti chichibere hine Ose maame no na bra wo bre no famaye ne ma baby a wo kɔ no wo mu ne menkasa tisuare hini na mama ko mu tere bia me yam ko bra why me dai why di na niu ni bibia na kwa brand ya mi o asam no ono afa ne so no kwa na me wajami ho ama ya basa au mama na dia me wira hodo kafra me wo fia me susa kafra tinama bosome ya wudi say bosome me etere bia kwa brewu etere bia me nidi na dia che me no manyire egu akonyo me yeska ntosa me nsi Gana for ma mo wa wuro mo mbo ate mo me nana no ne wa fa we no wo mfie du miensa ese a wo bo assess attack ne no manyira attack for nkwada awia wo mu bebi school mini bi oya baya na bema me se me de no ba ono na wo se wo te no ai ne wa fa na te no ma me de no ba ha wo so offer ma me fere mfa me nko stylish ma yani amanka se minim what your take minim ye wo wadwene eye wo se me ba be ma ansa no be free mu no de na no kire me se pie me ansa me Mercy Boys Quarters bi ewa ha na me ame wo fa se no amete no se me hwe no na kora na nya boso me mo metenem na fofi anto ata na be ma no wa free mu abe ma ni free mu no abrewa yi kira samiensa ni mpo me de nka mempe e ba ne de nano na aka de wuti mu no fa ba kunu e ka menu ne huma ne ya miensa ne ka wo de hu so to ni bibia fa na ka menu de sansa me ya abrewa na minti min commenti enka fadom mene eye abema yi nanka yenso yenya baabi ntina me nyante ya ma no asem stylish wa friend no wo ka say Mami, me pacho. Na number no a wode ma ye no. Ye kire mu a ya fra enko. Wo ye tere ni. Wajeje nkofo ntoma, nkofo ntaade, nkofo bibia wode ko mankesin obi afre no a wakrosu noma. Enti na nana. Enti na enko no. Anko. Na efie na metimu no, me baba ni kunu fie. Ena me baba e ma ye wo wi. Ni mi ane handa man wo boase kote esuya no school enti wo ba betenam kanu wiye en wo ba baby amete na kontani feel na kontan man da so ntenam enti ma waje edan nkrata na wo de koje kanea be feel sa ni nti masene say if you on so ye ne ba ne me ba ne dia enam se meti woni nti a wo wa no obetene fie obi enti se fie ne nkrata no so we fie ne nkrata wo me ba no wiye no yi ne dan nkrata
na we efere se bag nkrata nyina ana edi me ba na afeda no ana me baba ne ka che ne se efie onye ne nuane dia woto asase na me ne nuane wo mfie du no nto wanka ho nto onye ne krata ama no na chichiware hene wo mu kan ya so amfa ma no ba bi opebia onfa no kono wadi krata na ama no tie no de wo de no no aba wadi ama no me ma boase fo me dama se wa me ba mama me ba mame nko ahoma no so se kwan a ama no ne dia woni mu ane ama bawa ama bawa ofi mankesim ama e bia wote yenka mame udi ne de se Janet Abuaje na woni mame Janet Abuaje ankomo a wabo yenyi mayante wonka sensu ni mami na ni mama baby ama wo fi se number esi enya no na nke yete na no asem no emu bia ni wa efa ade ama ye eti se wonim no a mayante ninka na mama mayen na watchwe ene da be na adwada ho ye maye benada ukuade ya wada kusifiada na yenhwe se ebenya ama mempese metia ne na echi den bebre enti yentwe mamenti ama no asem kakra why ene de kakra wo de beto adu na edide wo kwa me ame de be ma why enti de kama kuma so wona no mempo anka me piako nanka ade ahwe nkore woni ni ba me bai wo wi aboso me nkro na amanyem sai de woni fo me ba na wanwo enti woni fo oba de oba ne wu ye no aboso me nkro no anyem wanye kuna wa hada anye kuna bia na anyem wo be ma ye engagement aye wedding so ma bi se mu ye bi o wa do kura ya de dam ba na wo so ne ma me se da bi na me bra ba ko wo kuma se na was be ma si ni dan no wo ne ya de da no hold so no so da bi. Let me establish this fact na a man in Amfantu Mutrimse. I'm a pa said the missing note. Mama Bachome Bow. Say obi wune babema na wunya the advantage and then the qualification to be a wife. You don't own them say wayemi kununto ayemi dia the fact say onene na da so onene na da wono na fa adwini ntino ebi amada na ye foolish and I say maame no na bi o one de no obu me papa kwabena ka bi o ba time bia ni ku ne babema ho dwaro na wa me se dware me enti emana mude munya mema bia omu wo fom ojo na bia obatabata ho a na wakonka no maame profa memfa mema wonko menye say na mo ne mo nse no mo twe no unye careful oda ba bia nza na wo benya no mesre wo wo san wo ba makora ka wo de ayede makora awo de bi be yo ho times 3 okay na de mo nkwara mo wo mama de a mo hwe mi yie mo ni wo mo nkasa yie kwabran kasa kwabran hume kwabran tumi awu ajani mama nya botre wo de mayen kwasi fiada na yenhwe sede ne ma beko na owu anso mpeme okay into stylish ba mama ba bi ntira na mo de mo mpem mo to be man no mama na nkura me no mo da bi mama no me de me na me unana me na me to achew o se me na na ede na to obi ne wa o se pa tinsum do be me na ate kama kuma to ye he na fi bae me firo oboase ne boase de metuka ata besra ate ti de kama kuma to ye tichibere hene me no ma wo hene ne se ye ba friend no ye pese ye kwa chire friend ne yeti enipa kora ba be hwefie ho a eda ne sina saate so okay sa mama ebe de ebe ye no wagipem ye ni ama mate na de na no atumbi nti na meka se ye nto ye bukakra wade da me nsaje sika na frɛ no wa muano na ka che ne sa wo ma frɛ wo mpre no frɛ ye media wo ba hye wo nkuma he ni fa no waba na be da watade ani na so ba ni fie on so no aye sa de no ode ba wo de nya abotre mama asasa minim se wo panyini nti ye ntase ne boko wai na ye hwade ye amesanso no bibiase some come when ye koko share video no ebaye maame ya semi a waken awrego pa na so ti yanhye ya rusua ye be yan fomso ye ntwen na mase no so mmra no so ma mechechire nsem because ebiesi pen nipa na ba ye be ka na asem de ye hyehyemu rewremu
na kyerɛ yen tro na wotwa enti yan gibre ni en twɛn na na asi enso ye de ombra no nso fa na ne nkyerɛ mu ɔwɔ no nso fa meto dwa na afa yen compare sɛ hwan na e ka no kre na afa yen hyɛ efa yie entu yie aha na mde ubesi mesra wa so be like video na afa wa share na wa subscribe e de ama me na wo do comment nso at comment section bono mo e de ama me mo so fo na akosua adepa me na me je adwana de dwumade e ba wa kwan mu aha so emergency Ghana TV e be san so e share da sɛ makrawa na madawase